Na yetwa so ana mede kwa akopie mu wo Hwidiem mu na eno na obeka ya hafomantem ni mu nche bia na beto dwase asrafo ekokodi dwuma na ya na wo mo ehwe so beto galamsase NAIMOS no nipa bia wo kro ni mu akoto ahye wo mo so etata wo mo a de to ni akode ma sojafo dwane wo mo na mu meka meka wi akikra no wo mo se wode nam konya kwanhya mansam twefo mienu ni panyifo bia ka ho no epreprade mu woden na enna homaten na asrafo ni posifo na kan bom akoto ahye kro so ne woda hwa ne ye bodan ni pomate wom no enya de ketwa nti ehu aboma mu nyina adwane afi Hwidiem kro ni ma hwada ne sabampom na yenua be masame asare de akire amane ye ba Ukopiem ewa hafo Hwidiem mu a eho adane amanfo nso ya enya asem ketwa ni nya sa asrafo na ate wo ho agumɔnten so wabra wo mu eba behwe manfo ya nano NAIMOS ya umukotu galamse ase wo ho ne nkofo bi ko ho se wone won ekwa kosi agan no eho Adom Kasee ama ne boni ekopiem mu ho no woni andi samanyekuo no panimpa ya ofrefre mabunu ede ma wo no Masaudu Sulemana ena etwe nkomo wo Hwidiem mu a odi tu dwase ma menfancha so kuma hafuma nyina se ne de ayayro samka pa ma hafuma enam na no diocese no asojefo no police for joint team ya ba ha mema nyina to Europe no kasa Hwidiem na yegina mesre se ina so much as we support say the odi body bia no ono mra badi no anse say ma kwan so na obi a asam ne ho emba bia no deba mana kwa hohiem owie osande adesrede eto mpanimfo ya wo ene aseye hwe bombo ho nsem so ne asrafo ne nkasa na wonhwe dwumadi etisa ne yi no asam ma me yibiu ewo ho asoje fo mpanimfo na defense ministry na mpanimfo amode dimo a omuka bia wu no ahemfo nyina deba sere se mumaya act based on intelligence na culprits na wo no yatima identify omo na omne mrani na say be lam all of us together na yema Hwidiem nyina kanyasema nyina yina to birom die enya die a e wo say yesoso 21st century democracy the odi body bia no one brand